hene eya forgot so Nana Kwasi bosompra ene nei wode ensamo to dwa se Nana matankonya wo mu krom ene ye tu fama gudie ewo hono won eye mambofo efi se yenkwa yebretuo ne yensuo ena Galamsey no ese no de enti ema Nana bosompra de nsemo etu dwa no Adom TV etwaso New Life Bible College for share ohene popro ogo so ye wa hafomantam Nana Kwasi bosompra enmunyam ewo emodembo ya wo bo aboa mempumtu aba ekuro no enene manfo so ena wo kire mu se sei manfo dodo na na makwan bone so etu fom agudie no eyade bi e ha adwen pa ne senti ahemfo aya no wono motena se ye hwehan ema sa no yo ne ekoso no wonom pesemen kumenya na wonom no ye so ebema omanyi asei eno da nchen ya wonom enni nyamesu ewo wonom mu ahenie no nya ni nyina sebsebia ya bosomsem mumma ahemfonom so yan kan nwuma Kristo so obeyeye na yan ma yan suban so ense no suban be se no a o ma kwan ma Galamsey ni bi ma emese wunsuo mu adehye no no oyo ohene na o ma ase ba ko nipa miensa nipa nan enkoko ho a onwuma ebe so Kristo ani nti mesre we di asre ga na ma bi asre na nanom ma hene no ye wa santimam ye wa ba biara ye wo biara yan ma ye suban enkosoro ne yesuban so nse sabe ne na absompra sore kase school kase abebo maba so no Reverend Maso Prikriku coordinator wa New Life Bible College ano e wa hafomantem anyama